Efi baby ajiji si kampuano. Nananom de kukuru hwiase. Emprenka so ne adwumaden. Afia pma hankra duonu so. Obenim bosumi nensiam. Lana benya afa ho de efi ngesi abrofo nsam. Ebino aboba bodin. Ebino ya benfo. Enne yede yeni akyeremo ewo ofuase kokoben. Ne nyina ti atwamo ane se ofuase kokoben hene Samfi Adumasa be poso enkronto ahodo num na aka bom ya Nana Amankwah Kodom ediso ehene na enne ya yegina ha eyemfie dunum pepepe a yewura Asantehene ema na kwanya a otwe pomponsuo esi bibi ekire ni wura Asantehene se Adumasa Samfi bi poso ofuase kokoben ehene enne eyeni mfie dunum pepepe enti Nana kai saa dai ama nananom a ewa chichi ne bencheye womu a kroma adehye womu nyina bebo ni chidom na wada nyame ase ene enonko a na Nana Amankwah Kodom ne maame ye na ye brago kukudrufo ye otoso mienu wokọ ne krachi no fie mienu ene abosome beye miensa ekonan mu ni nyame ene nananom abeso Nana daye ama nanya ababa waso no a wode no asi ne maame anan ya ne din ene Nana Adease Dwenafisem Antwiwaa wono ene ode na asi ne maame Nana ye brago kukudufo anan ene oyi na kire wode na kwakire ye wura Asantehene wode na kwakire na hima ama wonyina agina tum na enne ena opa ne ho ntoma akire kroma ne nyina ene wiase ne Ghana man ti ye ba ya efritete ye ba befhwe na ya fadwumadie no eho abakosem ene ho amane nyina na ye de abesommo ti muni yachi na ye monrom ne enkohwe ne ebesi ewo ene dai abedwabo wei ase yaboafo a aso yasene ma ye de dwumadie ebremo eye Park Prestige Ventures womo abusia kruwa junction tiles papa wope womo a wofa womo number na afre womo be ye okama eno achi no Jasper Agro Industries omo de omo gari ni omo konkontesam ebo ye chidom odo sewa foundation epia yen sanso na odo cheto epia yen monka me ho na yenko hwenia ebekoso ewodwabo no ase yene ofuase kokoben hema ebe bonkomo afe na wabedi ono a ne maame ade eye Nana ye brago kukodrufo ko ne nsamanchi mfie mienu ene bosome kakra ni nananom aso Nana Amankwah Kodom daye amana bo ne maame ya menene ti hei edini se wono no mefa Nana ye brago kukodrufo ni naso ene na pampan na onfantoa ne nwuma pa eso ye ne be bonkomo na ye bisa no say the oba ye nchen ti ene no ebe bon komo kakra bi na ye bisa no senia ahenie ohunu esifa nana me ma otiri nkwa That's na ho te sen Yankopɔn adom me ho ye na so ye Yankopɔn adaro ma ne mo mpa ebo nti me ho ye pa nana wadaro ma we de kakra bi udin no me de atodwa enso bi anama nka ne yie nti wa boma yen ibi no Nana Adease Dwenafisem Antwiwaa metoso mienu Adumasahene Nana Adease Dwenafisem Antwiwaa otoso mienu mebunu so etie ye din we yenti bi da Nana Adease Dwenafisem Antwiwaa otoso mienu wada roma wo kire edin no sei kakra Adease Dwenafisem no kire mu kakra kire ye yo medase Adease no asekire nyina ne se mifiri abusuenum me ye dehye Adease no ase akyese wo ye dehye wo frase pe eno ne Adease no ana Dwenafisem no so emu odu pa Dwenafisem kyese o dwene efie ensem eniema ekoso wo abusuenum ebia na entokwa ntawantawa bi ewo abusuenum enti mabai me beka wo nyina bom am ye nyina ya ye baako enti me dwene efie ensem na mehwe na masiesie na me da se wudine ene wo honam ese
udine ene honam se ene na wo adwumaso no epa eda wo so wada roma we de ye monitor ebra nananom so ye Nana Amankwah Kodom daye ya wo bo wudin tu dwa se wo ena befa wo nana ye brago kokodrofo na so ene na pampan sen na wo si fa ofre no Yo, medase. The edikan no. Odika yi masutre se nananom asone daye. Se onfa Adumasahene emam. Nyame anim me yam hye me. Me hu dwiri me. Me dwene ho a mante ase. Esan se Adumasanye kroketoa. Adumasa so yie pa. Na me akora ketoa sei. Ne nipa bebrebe wi. Me den na mahwe wo so. Me dwene ho kwa akiri pa nanso me nananom samanfo enya abomidin nko ade na wose me gitum mfiti asende na mesuro enso Yankopon ne nananom adaromenti minim se metim enti me gitum bedase na wada roma nana ede wo kire mpanimfo wade wo call menhia ko kire yewura otumfo ene na ehema Asante hema wakɔ hoda na wokɔ hɔ saa mmere no ne sen na wofa eno na sen na wohu sese baabi ekeka kɔ no ahenie no edu bunu mu ende enya asam ketoa ade bɛkyia me akɔmanhyia no adano manna mentimi anna kora esanse menhyia ya bia ɛhɔ duru tie kokoduru hɔ no otumfo mehu no da nanso na memmen ne da ti adano me ben no nyame anim ni na mesuro se obeka sei na akere me na makoma bon tententem saa nanso Yankopon adaroma oje mitum fefefe ena na Asante hema nso oba ye mi hu ne da enti da na me hu no wono so se de wesi je mitum no me kra eye me nwanwa enti fiti ase ne de na mesuro ekoduru won so na wo du pa mpanimfo nko a ne wo hɔ a enye nkura asem mi koduru woni de nyame anim na me ho wo so enso onya je mitum wie ndie na me ni age yie pa na ehu a na abɔ na wakoma na ebo nyina na ne nyina atekombo a onya je mitum ni de ne nyina ateko do ka kire me an se empani dibra na mababedin enti enkola ne me nyina mintum to ka asande makoma to me yam eye na ahema na otumfo na wokɔ na ahema ho se no so de na ka kire wo na ahema de miduru hɔ no do ka kire me an se Adease akwaba medase asɛm o ka kire me an no se maba mentena se na wagye me atum fefefe na me so medanase yemra fie adehye nyina wadehye dɔɔso na wona nananom so yewura daye ya obo wudin se bedi enti wo hu adehye no ene wo man na wo bedi so no wo hu ne sen se wo betimi adi wo mu so ama oni wo mu nyina timi aka abomabu o man no wo hu ne sen ahenie ebedo eno kwasem se abra na nabo midin no adehye amanfo obie ni ho a wo hu me a anase na ni bɔ manim ana wote se eye me na ye de Adumasahene mama me a opupu ni ti anase omu na aye obie nim de me hu se obie mu na obie agime atum fefefe ye kwa champion fie omu nyina bedi mechi ma ye koi ye komenhia omu nyina bedi mechi ma ye koi ye free menhia ba ye nso ye bebo sefa kroimu omu nyina bedi mechi eti ma mani gye se na adi ye kan foforo se de na misisure se mpanimfo ho na me akora keto se ne de ma me mpanimfo mbagye me atum enso adano de omo ye no eye me febro so ti me hu ne se metimi no matena pa metimi ne o matena pa na ne krakra mu no ede a afutuo na wo de bema emmabu no emmemu wa ne titire ma ya ewo ye kuro yi mu ene Asanteman mu wafutuo no ebe cover Ghana nyina
nti wadaroma umma no nananom say de wote mpani nti abrewatia umma ene wo nananom de na wo ka akere wo yo medase kakra metimi aka kire Ghanafoɔ Adumasaman Asanteman kakra metimi aka kire emabun nyina ne se abrabo yempre ye ho ufiti preko pa ose a emuja ene eba ene bibia besinse wioma nkofo fa kwati kwan so edinya wo ho nti mesre wo mo so obia nto ne boase na wodie wo mu a onsa beka na obi ese adwuma na esese wusua sua se school na wasa wokɔ a jiro ho ne kɔ na da akyi Nyankopɔn de besi biapa na afenso esei yesi wi tramol ene kura de yesi super glue uhia wo maburu se tam nyina mesre mabunu nse omunyai omo brapa ne Nyankopɔn enhyira wo bio nso sami me ya baye sami ye niam basa kami free se kami nananom kra mo meso me badaye se on fa akonwa na mame enti mabawa no nso omo kata omo nsie omo ho siesie omo hwe ne yi ntade ntientia emwa ebi kura ne dibre se beto na se de wusi ye ohun nti ye bo odi kura obi abeka se we die on sem fata ti mesre wo mu nyina so obi a emre ne ho ase na abre ho ase a ene Nyankopɔn ɔma wo so ne krakra wo ban so de ansam na wo ka kire no wanu onyam kase a wo de ahyewe wo kan we kra wa ma mani atete ansam me badie mintimi na na simwie ene wiase akɔ na wieye bebre na wa ya ma me ni bebia me de beda na se a ebeye yi age se twedi ampon Nyankopɔn me di Nyankopɔn da na se mesre Awurade bambo na ho odin ni tumi so onfa no na onyini emma akokora poso na edo a owode mame no entina ho saa nkosi awie na me nso wode me abai ini ni hwamoda yesese meje bia metimi aye bia me ni mienu yebetimi akekere Adumasaman yie ama Adumasaman atumpon na ye kra behwe no meboa no ama yaye medana sipi nyame nhyira na mede ma no nyame nhyira na nana ede ema no nana wadaroma wo ma ne yesen ana wa wo ma wa me ma ye nan me ma ye nan oba baako me ma miensa wow Adease Dwenafisem Antwiwaa II no nana Adumasa semfi biposo enkro no enkrontuo nson eso na wo bedi himayi o otumfo brempon prekope ene no nana yeda ase yemo akwa aba atena se yesre nyambe se wono nso ommo wo ho ban na omma wo akukuduro ene yekoduro honhom na onana aso a wafei fa ye adwumaden efa bo Adumasa Asanteman ene Ghana man yebeda wase ne krakra yewura Asanteman krane na yanko ene na ehima yo otumfo nana osei tutu nyame kese nene maame nana kunadu yi adoma otoso miensa nana Asantehema midoma sipi midoma siankasa esanse me bade me kwakire wo mo ena o manyimi antuma kene dei de ehunu nyina nka ye nhunu midoma sipi so o mo chi mitumu Nyankopɔn nhyira na mesre ede ama wo mo se Awurade ma wo mo nhyira o nhyira wo mo mo nyini na nana Asantehema ommo abro puso na nana Asantehene nso ommo akokora puso nyame nhyira wo mo midoma sipi yeda ommo asipi ekọ simpie sare nananom ene ntine yeyi na kire Adumasaman Asanteman ene wiase nyina efritete yebetoa so dwumadie no yenwieye munni machi de yebetofom bia ye mama so ensi edamase Ghana my mudaso amansambo mudi baby amugokobia Ghana my mudaso amansambo mudi baby amugokobia Ntima weni nyisa ufrigano amakunti
Amankwah Kodom ya Watersumie Adumasa Ahene enono Nana ene 15 years Enfie dunum papa Nana Etrim pomponso esaitre Asanteman ene Aye enfie dunum papa Tinana etna se na waboja ahyefen ahyemokina Nana Amankwah Kodom abebio Adumasahene ono ane semfi hene biposo hene amanten hene kokobe hene ofuase ane ekropon ekwo simpie sare nana ene aye 15 years pepepa Otrim pompon so si bibi tre Asanteman era Nana yamautrenkwa mo ene adwumapa Eniama bebre ena oba ye mfiedu num ni waye edi ahye otumfo animonyam enya no Nana yamautrenkwa Enfiedu num ewo okan akonwa so Pia se beden kwa himfia na nye okan bede ne ho abakosam ewo ho Nana kan bofo ko rem ko ha no ko hu agudie son na wonya bibia mfa ngumu otete otwitwa abre ebo ne bede eno sesego mo de ba afie ade koma ne wura otumfo na beden kwa himfie na wode bede bayi yade ansam ne ayamanenya beden kwa himfie na nya okan bede ye rapie ye na bede ye behwe mu asika so agudie nkwa na no se beden kwa himfie na enye okan bede Nana Amankwah Kodom Enfie dunum ya nana atwin popon so si bibi ekra yewra sante hene ene eda no pepe sinana edi edai na wahyemukina no di aseda ama yewra opemso ene otwedi ampon tumfo nyankopon ene otumfo Asantehene Dana my mudaso Amansambo mudi baby amugobia Dana my mudaso Amansambo mudi Nana Adease Dwenafisem ene nananom yino atre Nananom yino atre Adumasahene I am a baby Mumienya yo Ye mo me mpanifo I am koso Ye wa ma be nya so na ye so bio wa ma be Nana Adease Dwenafisem ya otosumienu Adumasahene Nana Adease Dwenafisem Antwiwaa otosumienu Adumasahene nyina ehema no ene nananom edano edi akire nananom ebeson Nana Amankwah Kodom daya wo boni dinfi adehye abusuani mo ekwo simpie sare nananom ya ewo Adumasa semfi bi poso ofuase kokobin ekropon krotuon son ene nanan ebonija ene kroya esan aye ne 15th anniversary ohene anya mfie dunum ene wa hyehofa na wayi ne hema
Ya Nana no beso ne da ye ma obo ni din edi achre. Nana na edi asa no e fatal. E fatal. E fatal. Nana Dwenafisem. E fatal. Nana Adease Dwenafisem Antwiwaa II. De shepreko dansa aso. Ekwo simpie sare nana. Nana efatao esel. Ena nananom eyi na kyerɛw. Ɔman ni nyina. Ene wiase Asanteman Ghana man. Nana Adease Dwenafisem Antwiwaa ya II. Adumasa Semfi Biposo Ofuase Kokobin Amante Woman nyina himano no. Nana Dwenafisem Nana Adease Dwenafisem Antwiwaa II. Adumasahene ebra so se Nana ebechia neba. Nana ebechia neba. Adease Dwenafisem Antwiwaa II. Nana eba na wabechia neba. Ena Adumasahene eyi ne mame achre. Adease Dwenafisem Antwiwaa II. Adease Dwenafisem Antwiwaa II. Adease Dwenafisem Antwiwaa II. Wabama neba atu. Efe akono efe Nana yamautri nkwa abat na se. Yamautri nkwa abat na se. Nana efa na konya tena so. Nana etena se. Dwenafisem Antwiwaa. Amansambo mudin, baby amubekobia. Dana my mudanso. Amansambo mudin, baby amubekobia. Ntima weni nyisa ufrigano. Amapunti ojina yeso na yesombio. Ntima weni nyisa ufrigano. Yata sise bebrebe mumienyayo. Ntima weni nyisa ufrigano. Aye matuma ka bebebe ya mumienyayo. Ye muame mpenifo na yenkoso. Ye wamabe ye jina yeso na yesombio. Wamabe ye jina yeso. Wamabe Sunday sikwa yepo bakwa tutu etiebo pronsi yakwa kope yakwa le na sebia enu aframa na fire ena tutu no yedruwa sika konkwa na gudua na se ewi asenso yensa kokromoti ho mopo asase na koye ewrade ade na ese ye de kopa yewra Asante hini otu na wa mefia mefa de mfam no akwa di kwan. One soon in the Papa oh, Papa, Minimsa say a corner would see the Diacra, Sicadia Deco, Sicana Betia. You're welcome, Master. Animal Famonco. Joe, I go back. Also, better about going here. Well, if you say, and Papa them buying here. Okay, I say, maybe I better buy a chill dead young. One tearful. It's Shabayansu.
And I was a son, mamma, that's to me, Mrs. Salmon, who will our 2 for. Ago. Anachiame. Timaya 2 years say. Aya Adumasahene Asante bedaba kroma biem. Ayin fia biem. Yaka wasu wanso Adease we wansa. Okay. Nana Adumasahene. Nana say a kwanda wanim. Hey, 420 bra. Kuma konso. A odi aba ahifia, onante se ene say. Yo Nana Chiame, the man in Timula said, you any kind. I'm from a phone one chairman. Sabada mine fear, Namade Bedaba, Nadiabano, na SSA Banisa. Yo Mira, said Adumasahene senior. Or see a ding kind, and phone so a channel. Say odi bede abani ahifia. They tell odi bede abani say. Hey, Cassa or the back, say, until I did better than Aban. Over the 12. You are the Masai, said Nana Amankwah, or say for the twice. Yo, Nana Chiame, the man in Timula said, a year you miller. You go love Saki, a quack of it. You better be the Mira. Yakwa ya Chinisa, Yenyabi. Eti ya say ya ba fia be pebe biada. Ewi asenso, wonya abutre ko zonkwa, wonya abetepadi. Eti ya ba fie, si ya ba be pebe biatna. Yati kwa ma ya dia home no. Ene ehu say, edum ya sane si be bia. Ode yatna ye no. Ba kwa tutu. Eti e bopunu wa say, ye kwa kobe, ye tia edum no etutu. Yedri wani ehu se edumi ensano baako na etuno eye sika kokko na egu eduana se ewi ase so empanfo se yansai ko promoti ho mapo etina esese yede beda no eble yewura otufo enu ti na uhu ye na no peise beda soso ya yede aba Asante ahemfia. Yo Mira, said Adumasahene senior. Or say on any call I didn't say, or Muka or Chimedia blow, or Muka and or Maybe, and or me saw my breno or Motanase. Into almost 2 many no, quiet muno, Edumi and Sanes one, Namako attitude. And or yes, or Mubo Pinoa for hair the crow, or Muka and Nessica Coco, the Guassier. Also, Asante auntie, Cassa almost a Sunday brow. Almost ever Dennis Menua. Yo, Adumasahene, said Nana Amankwah, or some almost ever Dennis one. Monsieur Beden. Hey, Scania, chum. Where are they? Abuka Zogu. The lunch, Muncham. From a town where your mom says, yeah. The one to my town, the from her and obey. Adumasahene, my baby, the best one of us. Yo, Adumasahene, said Nana Amankwah, or say Adumasahene, my baby,
nti obeso obona baso nti na wafra ma abaka nse mujira waagene yo chiame tie bantu mi urase ade Adumasahene aye no se e bona baso e se aka no ne ye na aka e nje se baso body no ye di ma no yo chiame tie bantu e urase do yam eduhwam no on pepa ne sakwa abaso body no e fata no yo chiame tie bantu mi urase wonya e no kwa ma kianti mpupo ye bia odi abade abaso body no e fata no ochiame tiema entu eurase abaso body no e fata no yo tirom oso tira waagene yo ochiame tiema entu eurase asabia no aka no e pedifo ne ku se sama kwa kula so pedo no nti sata asefo eti abaso body no e se fata yo Adumasahene yo nana milwa said ya open phone na kan se omo ina se abaso body and except fatano eti mun fama no eme so me kan se aga onya na ka wan fama ha aga enti umpupu ye bia asase no so wa onya ode ba de abaso body except fatano ochiame tiema entu makana gonyane Adumasa se efri na de ko konya every odi abena no mebre mpo yo Adumasahene na rapani fo said na na penie officer said Adumasahene akunya na free odi kro abena na obrempo nti said oye ni di kro bi o na brempo nti sa sembisi wa fia onu su timeba nana pia ochiame eto subio ye ni sai via bedema denso ye Adumasahene ti se bedema via nenye okai ebede yo nana pedi fo Adumasahene ye ni na ye ni se bedema ifia se bedema ifia nenye okai ebede nti so okai de bedema mo ma ne kwa no pawura yo nana chiame tiema entu mi urase enam de wa ya mamiti me pese me beda nas yo mira said Adumasahene sienye ose enam de wa ya maniti opeso obeda na se Asanteman enam de wa ya mamiti das nana eba beda mas Asanteman atapeni ene atakakra maya mana ya fe enye no nana kunadu ya dom kuma nini otaso nine na akura hene nana kakari apel na Asanteman atapeni ene atakakra womo bechia omunua mani trinkwa ene omo maame nana kakari apel na Asanteman one penny ono ochia ne maame no mono nana pia omani nua no mo ne maame no mo trinkwa
Nana Kakari Apple. Asanteman. Na kuna hene kechre atakakra kechra tutaprumu enye no kechre atutaprumu nitrimu yane dese na kuna hene nana kuna du yadom moye nuanom amane ye fe ehina sano wona toso miensa ona ye kuma kra wona ne nua pani ene ne mamme ena wo modandan no eja asante amane efe asante amane efe anokware ya wadoye Asanteman ya wadia efe wocha ne mamme na kuna hene kechre atu kechra tutu apromo na kuna hene waba manaya fe kechre atutu apromo no Ana ata penny any ata kuma kechre omobechia omunua adantemo ehina sano ye kechre ena edi kan no kechre ena edi kan no kechre ena edi kan no na kuna hene na kuna du yi adom kuma nini otoso nine Watoni nuanu mama na ye fe traditionally moye nuanom ema na ye fe ata kechre kura ehina sano me ensa no atu ata penny ena Nana Amankwah Kodom II mono na Asanteman Nana Kakari Apple Nana Asanteman wono ne ata penny Adumasa ena ya ata kakra ena kuna eye kechre ehina sano onotoso miensa moye anuanom ema ne ye fe na ne nyina mu no otumfo achi amehene nana insuase poku agiman otoso miensa ena ye eniwa ma no onu nyina penny
Educational Complex. Mijina pensia. Manye sama mebeken. Yatuni din se. Ena de meniaji. Mi ankana obie nime. Na mini din ti se. Oni din. Obianke di aba me sadia Johnson aba akokono. Ene nipa peme. Mobra wa mechire bama so namde peto aye mijan kobia. Obia ochire bama ho okwa onfreno. Ene mena atina konyafuo di bum di manim ni mechi. Orienfuo ba mechwenchire manchi atise wo mechire kokwem. Obia mini kama fonti minya asema na ya asem na mini abusuani nipa. Eto da bia nanka rewa bubu mapre okonte kra meda subunani na nsuo tweme yo sa hahan kre ena me fry anoma minya ya anom ena misipisi tawa busuam medamase Adumasahene Midi ne Rebecca Frimpong medi infie dumiensa mikosuku wo Nana Kodom Educational Complex Nana Okodom Bentre boa ne hoba etudro berema onsinsiomu ansana waham okukodrufo Nana da siebu senfimai dawase kokoben ofrance ne peposo ekropone amante nyina se Nana ochedi ampo nyankopon enhyiraw Adumasahene nyina se Nana Amankwah Kodom abebio a otosumienue ochedi ampo ne nananom makwa tenten oprekese janedu ufiti kotia na ho age efiefie mu Nana wadani kokromoti ayensan ne ho emmopo Nana waniku maifo na wonsu yewusu na wona reho ye wa reho na won enigenso ya ode Okodom wudin chase ne se okojedom enuti na o maifo aye bebre sano Nana yamawamo moniyo medansi Nananom amahene Nananom amahemanom Nana mahemamu sianamu ane Nananom abrempofo atitiro ne adofo a ne yefrɛ mo ba Adumasahene mu yedi kan yede twediampo nyankopɔn aseda emano sanse ono enene wama yehu da etise yeshia mu ha eye Adumasa ayifie ha eye adefefa twediampo nyankopɔn ne nananom nsamafo ayama eye mia menua Nana Adumasa ene eye odi akonya emfie dunum pepepepepepepe na adefefe ene adenwanwaso kra esa wo mu yese yanya yabrewa eye na ahema yame ya adoma otu kwan ba ye enene da yeyi na kire kra etine eye nigisem mienu ena eye Nana esuasi poku eye otufu achi amehene Nana kakali apel eye asanso hene Nana Adumasa ene kachra me kasai Nana kwanadu yadom kumani a metoso enai kona hene yabesre Nana no mu nyina ne adofo ahia mu ha se omonka ye won ne fa aseda ma twediampo nyankopon ene nananom samanfo kwana samanfo isenti ni sei aye yanyi jida na yaji yani na yeda twediampo nyankopon ase ada nananom samanfo ase
asɔfoɔ asuo enwia homa abosomaduasa ɛne ahohom nyinaa yɛda wɔn ase sɛ wɔn ahwɛ yɛ so ama efie pɔle edunum abɛto yɛ ɛnɛ dɛ na yɛnya yɛabrɛwa a ɛkyena yɛsusu biribi ho a yɛbɛtumi asusu ho akyerɛ no ɛnya nnofoɔ anom ano maame deɛ meka nyinaa ne sɛ yɛma wakɔ aba yɛma waba atena ase me nua Adumasa deɛ meka ɛne sɛ mede mfie mpempempempem mo ka mfie na ɛwɔ nyɛ ho na mpuntudwuma a wayɛ yi ɛnɛ baabi a wonam biara koota asomdwie wɔ kuro yi mu sɛbe yɛka sɛ mambu pa a ɛka yɛba a yɛnki yɛtwe ase kan asomdwie wɔ hɔ a ɛno ne man pa mambu pa ɛnɛ asomdwie wɔ fie ha asomdwie wɔ kuro yi mu ɛno na kyerɛ sɛ ampa yɛwura Asantehene mewura wada ama yɛbɔ yɛ mu akyia wo woanu ho da biara da sɛ wode Adumasa hyɛ me nuansa Adumasaman so yɛda mo ase sɛ mo so ɛnyɛ mo mpayɛ ɛne mo abotere a sɛbe yɛnni hene kwa yɛtumi nni hene aberɛ a monka ho eti yɛbɛda obi biara ase na yɛakɔ so asrɛ mo sɛ momma yɛ monkɔ so ammɔ mpayɛ ma yɛ sɛ bɛyɛ a yɛbɛtena hɔ daa na yɛnya asomdwie a ne yɛtumi ahwɛ kuro yi na deɛ mede twa toa ne sɛ me nua Adumasahene mɛsrɛ wo sɛ da biara wobɛkɔ nkotodwa anim biara no da onyame ase na hu sɛ nyame nni mu a nka ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ yie na ka hu sɛ nyame wobɛhyira wo a na ɔma nsɔhwɛ yɛ dɛ ɛba wo so ahenni ɛɛden mfie dunum ɛna fam medeɛ fie nwɔtwe koraa no deɛ akɔ m'ani na ɛnyɛ bi ni na dunum ɛyɛ akwantuo kɛseɛ paa na watu no na yɛkɔ so ade mpaebɔ taa w'akyi nyame nhyira wo na ɔma wo nkonkɔ w'anim meda obi biara ase Margaret Nyama, you go to school or St. Methodist Church. And yes, Rebecca, Yatuni Dinsa, Adumasahene, Monio. Adumasahene, Monio, Nana Amankwah Kodom Monio, Asante for Brempo. Monio, okay, better Cassia Nana Amankwah Kodom Abebio, Monio. Saying yet, dear, so done a quam be a new about one again in Nampua Passuo. One man in 70, Unya Abodi or Kodom. A corner now, Sunani Rama, Kawaya or Bopon. One also a doctor, now so a co-cray. Or Pribatan Pramayan, do Nam yet do Sradia. I see Musso Mudra, who was prepared a or Sibreke Tika, what does so die Femubema, Ubora or Mampeni, Atsinaye, Ma Obegu, Monsin, Nasukota, Shure. 1 hour 10 to a Tosuku or Fasako, Nema, Jena, Abaso, Musa, or Sia, dear,
Asom, Odefo, Shedia Ponshua, Nana Amankwah Kodom, Moniyo, Nana Mopia. Nana no. Nana Kunahine. Nana Bwajasare. Nana Asansohene. Nana Adunkohene. Otumfo Abuamuhene. Nana no. Otumfo Achame. Emma ne mema. Adumasa Adease Adumasahene Adumasa empanimfo Adumasa Emma empanimfo enade ye daso no koma me na san ye mare hoda kese obebusa se die nti enana wadaroma ene eye mfie dunum ma na esa ya wale hoda kese ni nyina ne se oblago okukrodufo Adumasahene aye mfie dunum sene na me ni gina mi wura ni mu no ene mi twenani a mi hu no nanso ajabi wu a ajabi tiase Masanya mia me mame Nana Adease Dwenafisem abeka me ho na saye enegida edi kan meda twene mponyankopon ase na masada mi wura Asanteman enso ase se nada Roma ohwehwe mu ehun se okan ni blago ni Dwenafisem ase ena kunya no eye omodia nana no ade ba ko ese ehye no so no se kunya enya wodia na okofra efira wani empuntuo enkoso bibia uhunu nanso akunya ni okan ni blago ase ni ntino akunya bibia kwa kama masanda mia mi wafase Adumasahene kro samre no obomichidom kase pa ota babio obomichidom kase pa bontidom hene ya sapon obomichidom kase pa openin ya chei obomichidom kase pa ene mi hwe obia mi hu no ne mmaka Adumasahene kro nko a entina seda no me so me de ma no nana no emfie edunum dia fo mani so no echamoko awire ho wom enijie wom ena enoma bre su wom nanso minyankopon a otamachi enti no matima pem so a mana baduru ne senene mehia mo a mekasai me da ase no so no na madame fokrofo nyina se titiriu mia menua nana nsuase poku ageman asam to me so kan me de telephone me kɔ no ho me ha no o se Adumasahene yesei eno anso na meye enene abaduru sei mia menua akora hene Asansohene mia me nana Adunkohene abulam no mubom chidom enene abaduru sei timfia dunum no emu odene pa o ha wo mu pa nanso mampa ba na me kire se okan ani brago ani Dwenafisem asede ye no se kunya ye omodi ani ntin akunya so ye da ye pa ame ye enoma bebrebe mida kromafo nyina se emuma animum emema nyina na mo hwei sabi mi wura kotokohene santehene ebo Adumasa kunya 1695 Adumasahene metoso 23
Obia make effort say o si ahemfie da. Ti we say wo abadi akunya no wo fie na ye wa ahemfie. Enne sad enoma ni nyina mableki no. Nana Kodom se hwe efie kakra kan ayeye nyina sabio enya me yere dia. Enya me ma dia. Enya mabusua dia. Enya nyam so me dia. Eye Asantehene na ne dia. Ti mi se fie Adease Asantehene animonyam. Adease kona busua okan ni plago ni Dwenafisem animonyam. Anti efie ne dia merci. Sa no ma ne nyina matwam. Madawroma minua mabom chidom. Ohene obetena kurom a kuro no mu hawo nyina eye wo hawo. Omo nyina nim efie adunum. Mintu kwan da minu omo anati ha ye sore ye ko ye ba na mo hwei bi ba ye na nkwala no wie school a na school kokora na ho odin minu omo an nyina ka bom eye scanner school aya na ye fe of course sesi ya me kasai ye kura nkwala population more than 3,500 aye aban aje and a big achievement in Adumasahene. And watchi me cross and fee. Me will send Kolanke to ano. Omo Bru Fiadu and Sanomako school. And the Saturday they are met school kakra. Mia Maya school, a friend Nana Kodom educational complex. I am at the Adumasahene. And watchi Kokobeng. Me buy no mercy community center. Miss Mabwa and unu committee Asanteman omo hwa womahu. Community center kakraka. Aya madia boy Adumasahene. Sanfi yes community center 1924. Ani edema o man no. Na mawla wo sam ne say da komekwa ani adwuru community center nagu. Si Asanteman community center ya eye asam kase pa de mame sabi ye ko mo charge wo mi wura ho se me buy ma bu community center gu a na me kan yefa entina mitimi na me friend committee as awasanfi Asanteman nananom atrekunya se momwa me na mitimi si community center no ene sanfi community center e kakraka ene o Sanfi kroni nyina yagum kotal layout maye amaban prove kokobeng the same thing sese mi show mani bo kokobeng masa extra 5 kilometers ama Ghana government Sanfi 3 kilometers mi say die chile na enche afin kuna wie ye die ni ebeto oba die minim say nanado sana oye maami a mikro na ye kama no obasan atoa so ama Adumasahene atuma aboa no enti mesre me manfo bebre ena o mahunu maboa amanfo bebrebe womo a womakọ school scanner school omo makonto aso omo amadi matutu adwumam Nana Kodom my bebrebe omo ma be yare omo ekomodi womo bibia na ade ba kwa me ka kire o man se unu obi nya adwuna na mo yakorafo ana mo yatamfo Nana Kodom me to me punum me bia me punu nyina ma o man nyina obi a wonti bibia se bia no omla ni enso so adwene ni empe Adumasahene ni ye die ene ne nkoso me da obi bia se emwa maboa me mpanimfo mabondi ndom hene minifa hene machia me ema mpanimfo mabusuafo oman no womo amafa mu tuma panyina si ho me da wase sade echi na akokobon a na Nana Adumasahene
minimi nuamo Nana Amankwah Asanso me Nana Amankwah Jumakwa Fokuo ana me dida me wura Asante na ase so ohwe mu ehun se okan ni blago ni Dwenafisem ase ana kunyo mo dia empa so maya mana ya kama medamase anyado Adumasahene ahimfie no na braba ma ye kwan na ye de nyina asi Nana Amankwah Kodom ya wotasomienu efie dunum 15 years ya wo froda wada ho nyame ani yewra otufo nyankopon ani otufo Asantehene wada wo mu ase sanso na wada ne maame aye Nana Dwenafisem Adease wada na di wayi na kire enne edai ana brama ma ya kwan de adwumade nyina asi mede di odo sewa anima apel memenu aba meda maboafo nyina se by Prestige Ventures odo sewa foundation odo shito just more agro industries gari ani oponko ntesa meda me crew nyina se adondom yani ya wona da sede dada mase ema momoni sha adeshi Dana mai mudaso Amansambo mudi baby amukobia Dana mai mudaso Amansambo mudi baby amukobia Ntima weni nyisa ufrigano Amapunti ojayo so na yesombio Ntima weni nyisa ufrigano
Igano. Aye metuma ka bebe ya. Mumienya yo. Ye mo me mpani fo. Na ye nkoso. Ye wa ma be ye gna ye so. Na ye so bio. Wa ma be ye gna ye so. Wa ma be ye gna ye so. Aye mama ya nyaba ko kruya na ye o. Wa ma be ye gna ye so.